Awurade onhyiraw ena awie anopai wo baabi biara wo a wotie me AGYEMENG TV. Eya mosomfo Apostle Josephat Owusu ansa dodo na afra me sofo champion anopai me no beche nyame asem. Me mpa ebo nyina ne se Awurade onhyira no nka ho no ma nkonkro nya kase wo so. Se ya wote na asem ma obenya asem no mu ntiase. Oma nkonkro nya kase wo so na timi fa asem no ye adwuma se do no Nyankopɔn ope. Mpa bo nyina ne se Awurade hu mo bo nsa no adwuma wo nhyira so woni doba Yesu Kristo di mu nti amen. Anapai sedi America no ye beka sa afa odo ho na ye hu sedi odo no nwumadie esitie em se ya hya ase ya part 1 ya part 2 ene ye to aso wo part 3 no ama wo hu odo no dwumadie na ma Onyankopɔn so ma wo som no Yesu Kristo awafa ne se wo kra ne waje nkwa no ankoye se obeye breguo na emom no obeti asem na se na otimi di asem na ye adwuma ama otimi di wonse ase obu se ye kase Kristo ni a ene wo Bible kase odo ene mra edi kan na mra eson na do edi kan di ama ase Kristo ni se do Awurade Onyankopɔn wadwene ne wakoma nyina mu no wokra nyina mu na wase anu na edi kan na de etoso mienu so wase do Onyanko se wo ho am se ni nyina no ye di kan a kire mu AGYEMENG TV AGYEMENG TV ni wutie mi a me pa chew spelling se ni ye AT another T I R I J A Y AWTIRIJAY AGYEMENG TV ani nti ko no mo a na o za be kasa teachings we ni teachings bi amaye bia eno de ye sermon na me ya eno de mi preachi kasa no na me kira se ama wo hu kasa na wo twiro ni mu se ni AC ka ene kwan abafa so a wo de be bobra ama wo kra no enya nkwa ana se wutie mi so a wo be ko Facebook eno JOA TV on Facebook ai eno no wutie mi a na ukutie a bia na se ne nto aso na ama no abo modern na wa follow AGYEMENG TV na wakọ akonya odo no nkyerase ne dwumadie no anabai me nche ho no ye to aso ene ye part 3 na me de wo ko 1 Corinthians 13:1-13 oka odo ho ahyem ani nti eduru bebi na se wa practice odo no a onsa hwe se de twelo no pese oka no no so ba be fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa na enye odo na de edwuma ne de ene utina fie kura se wo nso Nyankopɔn anka mfa so wo so ko nyamesum no ntimi meye bibia wo mu se wonfa wo kra Bible enye edwuma odo no se ne ye kira ase se wo bo wo kra ho ban se wo ma ne nte yawo na enko oseyemu ne se me do me kra ti Nyankopɔn se ne sum no di kan ba mu ade edi kan ene se obehwe se wo ma wo kra enyira ene ti anhwe asem a wo ka no 1 Corinthians 13:1-13 wo se odo ho asem tie ne yi odo eho asem na me be ka kire wo no wo se samedi inipa ne abofo ntachere ma me kasa na me ni do a na me te se yawa a eregegye ana akasa erewoso aha ayasem a emu odu so ye Kristo ni na wa be fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa na woni odo asechire ne se woni Bible a wo de bo wa wo kra ho se wo ma wo kra free yawo kom ana yawdiem ana ma o ma wo kra nkote yawo no wase onsa hwe e wo nyame ni som ni sa wo so be ye Kristo ni na uni ade a wo de bo wo ho ban se ya wo ma wo kra anyira wase onsa hwe da bia me ka se odon ne ye ban bo a ye de bo ye ho se ye ma ye kra anyira wase me do me kra ana Nyankopɔn so am ye hu de ye a e kire se wo bo ho ban se o ma wo kra anyira ane se obedi nyonu Nyankopɔn enum asem so nti no se wo do me Nyankopɔn a di masem so na wo di Nyankopɔn enum asem so na eyi wo firi yawa wo kra ebekom kasa no asechire no se Nyankopɔn amfa na asem anto wo se di so na fa kire se wo do no Nyankopɔn a asem no ntimi nyew ema ne nkyɛn ema wo kra emfiri yawa wo a ubekom ti no wo de wo do ne to wo ma ono na asem se ne wo do no a di na asem no so na wo do wo ho so a di na asem so asamuna ni nyina ko gina se wo hwe se wo ma wo kra anyira nti wo so hwe se wo ma wo kra anyira anyira enkote yawo ti no wase se udi nipa ni abofo ntachere makasa na uni odo a onsa hwe uti we ubetimi akakasa hudo bia ubetimi ama kasa bia furo no ma ya kasa we die eya suro kasa eya abofo katrema
ana wo de wanya bi a wo de kakasa we obatimi abompa ye ko hine ba ye nyina manipa hu sa ampa wo kasa oni awurade kasa but ni nyina mu no se woni bamba wo de bo wo kra se wo ma ne nyira on sa hwe ya so ya kasa won sa hwe na se ya ngo kura nkeye because wa ba sa si we so pa wa be si dan de bi ameka wa to fie wa wo ma wa hwe mu university bi aye doctor e bi aye engineer usike gu bangu ni ma no e kire yeso wu ya wa koda bu nsabujim ti wa ba sa si we so na wa be ye sa ne ma we nyina no use bibi wan sa hwe eso wa me wi ase ne kura ambe bo sa abra ne kura nkamfa so e wo so etitie de wa kan o se na otisa yawa erejeje ana akasa erewo so say wo kwa so ne dem na akasa asi ho na wo fa na wo so a o say wo so mu na wo so na ma akasa ni timi operate ma wo sa aka wo ba akasa na ma nwom no ye de moment a be ja akasa na si ho na wo nso mu akasa no entimi wo so ne ho ne hu se otimi ya bibi sa na wo ye Kristo ni na wo ni bambo ade bo wo kra se o ma ne nyira wo tie yetimi fa nya bibia ma ne nya ye nti na wo bobra wo hu ano no oso wo hu akire wo Kristo sum ni mu a wonti ase Nyankopon timi fa nya bibi ma ne nya ye because uni bambo a wo de bo wo se o mbese wo kra bete yaw nti ne ma wo ye nyina no wo ye ne se obekọ yaw mu eto se yaw de ne ma nko na ye de e ba wo so me ba se wo ti kasa na se odo e ya bambo de bo ye ho se ye ma ye kra nti yaw enti sa won ba se obaya sa akasa e wo so a ani e ma bambo enye kese wo dum hwe se obedi Nyankopon nu masem so na de begina wo se wo de bo wo kra ho ban se ya wo ma wo kra enyira bambo na ni ba bia se nyame asem a wo di so ena eyi wo firi ya wa obekom so obaya Kristo ni aka adwama nya kro no nya awudi nya konkonsa nya kokobone manso twi pesami nkumunya akayo na ntiri twitwa abufu bone huse so wanya isa ne yamana na osore na wokọ asole okoto collection obo afode obo mpa ya kire kom ya man kwankire de wuye nyina achi onsahwe ko de wuye nyina no uni bambo ma wokra se ya wo ma wokra enko ode sei ya wo de wuye nyina achi se ba se wokra bete ya wa obete bayifu hyehyɛ so obewe accident na be sha ma wa ebenya yade na ebe ma ebeto sanse wo nam hokwa wo nsahwe cause wa ngaza ni bamba wo de bo kra ho ban se wo ma wo kra nte yaw enti no obia timi ma wo te yaw at any time wo hum bia timi de wo kose yemu at any time tini Nyankopon se men kan kire wa no pai se men kan odo no ho asem no nkire ho se wo de enipa ne abofo ta kire makasa na se wo ni do a wo te se yawa erejeje ana akasa erewo so onsahwe tiai na sami wo adi ya sanka na minim ahinta sam nyina ani nim de nyina na mi wo gidie nyina na mi tutu mpepo na mini do a men sahwe azam de modu se wo gidie ma me kira gidie nim saadi suya we ba san aba na mo nja ne so the way gidie no roni kasa mo wo mu mienu ye wo faith and ye wo believe faith a kira gidie believe kira gidie ba anya adwuma ba ako tie ne ye faith a kira gidie believe a kira gidie but wo de ba ye kasa mu a ye gidie ba anya adwuma ba ako ya kasa obi ye believer aya wa wujitum se boni wuja ayo awokra benya nkwa na so ye believer ade ka so obi so wo faith a aya no ndo ogidi se Nyankopon de wo wo ogidi se ni wiase oba ye ne wo fa betima be fona kwa abrochire ono wo ogidi se wo yale a ne sofo betimi asa ne yade na sa agidie no se nyame ye baako otumi ade nyina ye me sofo de mo ogidi wo ne mu mo ogidi se mo fa ba be fona kwa abrochire emfa dipa nko heaven sa faith no emfa nipa nko heaven na emom nipa tim faith be nipa tim wa abra won yihim na adwene nya ne tanta faith me nipa tim wa abra na adwene enya ne tanta but believers agidifo omo na omo ko heaven
it is obi so mbosum na obosum no mu gidie na nti ubeka nyame asam a kire de se de no so ontie na obosum no mu gidie a no ngina se owo that faith ni nti owu a obekọ heaven tie ni ye pa na san kire we so ye de beba mra ya ka odo no wansam asi no eti ha Bible ne si se wo wagidie asanka so obetimi aka asam a wo se oh media ade we mi gidi se ebetimi aye wa tie ni ye na wo ya ka se nimudi a de wu ye bia wunim de be firi mu aba wunim sa de ni nyina se we ya me ye we na be firi mu aba we ya am na wutimi kira amanfo ama amanfo nimudi bi ya carpenter na wa kire obi se na si ya carpenter na nipa da hunu obi ye mason wa kire se na mason tie nipa na hunu a na se ni nyina achi no wuni bamba wo de bo wo se wo ma wo kira nyira Bible ne se won sahwe na se gidia ya de bi a ehia wo Kristo som mu atimi nuanom a Kristofo the word odono mama yanti ase na yanfa odono mo nya adwuma kese because de bi adam me ka se wonya agitu mu se odo wo kra o ma wo kra nte yaw o nhwa ma wo kra nko se yemu a enu na ma wutimi nya ahoden a umfa mo adwaman hu tie ni ye ba sa wo wagidie bi ma wo kra se o mba se wo kra ba ko bonsam gem eni nti wo bedo wo kra wo wagidie se heaven wo ho nyankopon wo ho etu ba se wo kɔ ne nkyɛn a na wo de odo no ye adwuma ta gidie no achi a enu na ema wo timi gya bɔne ye eti na wo se de wodo ni nua no wa wie mra ne so di esanse se wo do wo kra ema wo no obi nkoye bɔne da bi ara baka se nipa mienu asasi so nipa mienu na yema bɔne ba me ma ko bre di sika beto na wo wa ba be wia nti saka me ma nko bre an fa sika na ma saka wo sika nko wia wona wo ko a meka jo se me pa wa ma wo wate ase ama dwama mo na aba antokwa wo na de baba na me pa me so ama yakọ ti niama akoso bia nipa mienu ya asetran mu aniama ade bone ana ade papa eyi ne ho adi enti so de hya wa adwene mu se odo wo kra na wonhwa ma wo kra nkote yaw wonhwa ma wo kra nkose yemu a enu na ma obi di ntokwa e ba wo kai wodo ade do wo kra no a ntokwa no wonku but on se wodo na ngasa no wonya wa adwene se odi be ye adwuma ase kire se wankasa oti wo no wonya aggressive wo Kristo sum ni se wo be hwa se wo ma wo kra nyina nti on se obi di watama na odi ni bi on se wo ho kire wa so obi ade da ho na wo kofa on se bibi si wutiri mu a sa mesha enyu ko hu nyu afa na usimi ko to bi di abo uhu se obi a sha trouser onyo pa sha trouser ama ne tu ayi ye fota no wiasefo ka fu nti on se so akopɛ trouser ni bi ye de wo ko she who so obi ye makeup sa wo se ne wan ye fe no wo se Kristo ni wo so onwene wo kra ho sa ba ma wo kra afiri ya we be community on se so akɔ makeup si ni bi ti we odo no na se wo ti ase na ye wadwene se wo do wo kra ene da ba ma okukurudo ni ahoden a obi ye bibi anfa ne kra nko heaven a wo nko ye bi Kristo fu ansha ne so nti na Bible ne se samedi ni pa ni abofo tachira ma me kasa na mi ni do no a me nsahwe what is ya wa herejije ana akasa ere wo so na se mi wa di yensam ka what ya se o wa di yensam ka wo dia wutimi hye nipa nyina nko mutimi mu bibi ka kire nipa nyina ma mo kwankire na wodi ma hintasam dia hinta nyina wutimi dana di na nim dia nyina wodi ye adwuma na wo wagidie nyina se nyame tumi ade nyina ye obokwan to babia kwan na wutimi ma problem bia wo bia brabo mu nyina akọ ano ne mbepo no wo si na metutum bepo a wutimi ma problem akasi a ewo kwanko ade di paso wutimi ya mani free ni paso na ni nyina mu no wo no a wutimi ya sa ne ma ni nyina yi se woni ban ba wo de bo wa wo kra ho se o ma wo kra nko se yemu a wo se wonsa hwe ti ba mo de paso a kire se so obetimi aye nimdisam kafo obetimi aye nyansasam kafo obetimi aye nimdisam kafo obetimi ahu anusuade hunu obetimi ahu ahintasem
obetima ya bibia me aka se wo ya ade a ade fa bambo a wo de bo wo kra se wo ma ne nyira so ka ho na se wo de bambo a wo de bo wo kra aka nsam yi hu de a ama ya hu se wo ye sofo ni aso de ba atwem pono because one gasa sofo ru gina wo se wo hwe se wo ma wo kra anyira na wo ti aso de ma wo ni mu se wo ni obi bo adwaman wa abra wo nya wo yire a wo ne ne koda no wonya ne ho ade no se wo do wo kra ka wo badwira hu se me ne koda yi se ba se me ne da wie na ade kina me wu a me kra ne be ko hene eti ka ho suro e be to so but on se wo do no wonti ase enti oni na etwe mpran wo ye se wo do no ono so ayese odo sa o ma ni sika na neje ono so no woda ma onya feeling ti unum se modom ho on se mo nti odo na se agabe laugh no ye nya nti ase nti o ma bia de sa odo ne nam ye de odo ne practice honam no e ma honam ne ye fefefe adikum wokra no da bi nya za na Nyankopon odo ne tie Nyankopon odo no kra de wohwam a e ma honam ne ho kire no e ma kra na neje because adia bia honam ko odo bia no e de nipa ko oseyim sansa na wo se honam kodo na wo de be ma no a okọ oseyim e ma asam na zo de honam no be ma no a okọ oseyim sakro no na zo de honam be ya e ko oseyim tini ama honam pe na bible kasa tie bia no wo de honam ne ko ya e ko oseyim na mom se wo ya se wo do wo kra ne dia e ma wo kwa ma wo fa honam nko ya de e be ma wo kra kote yaw says I love myself so wo ka se wo do wo nua wo nya na de a eba se wunua no ebe ya ade eba so wu a dikra be yira na wo gira adwiri bi ma wunua se wo ma wunua wo nkwa ya ade antia wunua ama wunua no nkwa ya ade eba so wu a dikra be yira no e ma wo nkwa ye bone na se wo wa save wo kra ti sa babo ka se wodo a ena me pesa wo ti ase na wo adwuma nim dwumadie ya nto aso o se na se me pre ma hunyade nyina me ma hiafo na me de me nipadua me ma sha won hye na me ni da me linya ho mfaso biala enti na me ka cho se mo amoye ya adoye no mo nhwe ne yie e wo mo adoye ho sa afi ba so obaso asika emo entoma ozumde ko che kurani ozumde ko che nyanka nyame so mpapa no ba na wura afi se atatu se ye wo firi wi ase nkeka ye ho na wonum za wiase ke kaya na ta chire se nyame so mpa ane se wo hwa nyanka kwenani oyi wo afri wiase ke kaya na ta so ma ne yam yanza ma za de na oye na wie mudi na oyi wiase wo ho afri wiase ke kaya na ne do awde do wo kra no ane ne wodo ne ho adwuma o niama bone ana otibu so obi se me kwatwe dan so me kwacha de wo hwa ma hyegu ni ti no no wo susu so akoya de a ba se wo wu obekọ he me na oti wa na wo yam hyehye wo ma no nipa na wo koche na de no dum de ntia wo koche na de wo ti ase adoya na wo ye no wo ti se ne adoya ati na ase ya kire wo se nipa no wa ya janka oni maame ne papa o ma ne bibi die edi so akọ ma ne bibi ani e ko metimi ade ne nti be wi ase no be ye kronfo so ya kronfo so no ko wi obi ade ne ya chi ne bunuku na ne kra e ko bu nsam jim eti ne wo ko akọhwe no se ya me kom ne no na onya adwene bi se obeye kronfo amoko wi ade ne ya chi ne bunuku na wakobo nsam jim ani ti na wo ko che na ade no na wo ahuru sa adwene wei awo obi mobo wo sa akwa ne so na wankasa de hu mobo se wo so ba ya ade a e ba se wu a wo kra enyira ene de wa anwene hu tun so wo ko cha de oba besia wa che trouser wa kan wa no wa bo mesh be ma wo ko che wo ko ye nyanka de wa ko che wa ba wa be fa wo yirachi onu monsa edu ko shara so anu wa kwa so dem se me do Awurade mi Nyankopon onti wodo na se to se sa wodo ahudie nyina ama na wodo ahudie nyina ama ahiafo na wodo ni padua kura ma se won hye na se woni bamba a wode bo wa nkasa wo ho se wuwu a wo kra o ma ne nko se yemu a on sa hwe tina minu ya wo hwa me papa wo hwa me maami a wo hwa me bra wo hwa me sister wo hwa me ma wati wodo na se odo the word love wo se ye bambo a ye de boy ho se ye ma ye kra nte ya ye bambo a ye de boy ho se ye ma ye kra nyira enko se yemu wiase ade ya pa ne se wo be wu afra asase so na wo kra be ko bo nsam jim etina Nyankopon se odo no adi na hyede so na ahyede no enyi wo mfiri yawo na wo be kumu no ti se wa anti wodo we ase na ye wa dwene se
Obasum Ewurade, obakwa akɔkye nyanka de, obakwa akɔ prisons akɔkya de, obakwa akɔkya yalefo de, obaye bibi bia la kyerɛ sɛ o ya adɔyɛ sɛ o ya papa ɛne me ka kyerɛ wo ɛsono papa yɛ ɛna ɛsono adɔyɛ adɔyɛ mfa nipa nkɔ heaven muntie ni yie pa adɔyɛ na wɔ hɔ no ɛmfa nipa nkɔ heaven na mmom ɛyi nipa firi bɔne mu na mmom ade a ɛde nipa kɔ heaven ɛyɛ papa yɛ te papa yɛ no ɛna de bɔ yɛ kra ho ban sɛ yɛ ma yɛ kra nyira ɛne ti na wo ho obi yire na wamfo a wayɛ ade papa wo ho nsa na wanom a wayɛ ade papa obi ade da hɔ no wanwi a wayɛ ade papa ubu amfu wo nua ammɔ nasom ene na anko ntɔkwa amfa na anko aduro so amfa wo faase anko gisaka wa ɛno na wayɛ ade papa ɛno na Bible so betwa so abada bi abana wo twa ne yɛ wo kra bɛkɔ ne nkyɛn tro so wonya wiase nneɛma no nyinaa na sɛ wo hwere wo kra mfaso bɛyi ɛna wo benya me no mienu wiase a yɛwɔ yɛ mfaso a yɛbenya ɛne sɛ yɛwuo ne yɛkra kɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛnte sɛ wo kra te asefo ne yɛbɛyɛ asase so no sɛ ba sɛ yɛwu ne yɛkɔda gya mu a mfaso bi amma so amma yɛn etimi na me ma wo hunu sɛ dɔ wo kra ase kyerɛ sɛ hwɛ bɔ ban ho ban sɛ o ma wo kra ɛnkɔ sɛ yem o ma wo kra nkɔ te yaw tina Bible ne ka no ɛyɛ 1 Corinthians 13 1 to 13 ɛma wɔka kyerɛ wo sɛ sɛ wode nipa ɛne abɔfoɔ katira makasa na wonni dɔ a na wote sɛ yɛawa a ɛregyegye anaa akasa ɛrewɔ soɔ na sɛ wowɔ gyidie nsɛm ka na wonim ahintasɛm nyinaa nimdeɛ nyinaa na wowɔ gyidie nyinaa tutu mpepɔ na wonni dɔ a wonsa hwee na sɛ wopere w'ahodeɛ nyinaa ma ahiafoɔ na wodi wo nipadua ma sɛ wɔnhye na sɛ wonni dɔ a wodi nya mfasoɔ biara tie ne ye ɔdɔ wɔ abodwokyɛre tie ne ye paa ɔdɔ wɔ abodwokyɛre sɛ wo bɔ wo kra ho ban sɛ wo ma wo kra nte ya nko sɛ yemu a obu mfu basa basa bahwɛ wo kristoni ɔsɛ sisi a na wo bu afu no akɔyɛ bɔne na kyina afɛ so wanu te sɛ ka bi na bɛba afɛ na wo bɔka sɛ ba sɛ wo bɛwu wo mu so abon sɛ afɛ wawu bɔne mu o kra akɔyɛ ne bon nsɛm gyem to so ɔdɔ wɔ abodwokyɛre ɔdɔ yɛ ayɛmu yie sɛ wo bɔ wo ho ban sɛ wo ma wo kra nyira ɛwɔ sɛ wo ne sɛ wo nua bi ho kyerɛ no a wo bɛyi wo yam aboa no ayemye tie ne yie uyi wo yam sɛ wo bɔ wo ban because tie ne yie moment a wo bɛyi wo yam de aboa wo bi no ɛne da wo mu na so ho kyerɛ wo daakye a nipa no so bɛtimi abɛboa wo a wo kra ntimi nkote yaw because wo bɛtimi aboa wo bi sɛ nya sɛ nipa bi so bɛhu mo aboa wo abɛtimi akɔ no maduro wo no ahwere wo kra ti na Bible no ɔka ne saa eti sɛ wo bɔ wo kra ho ban sɛ wo ma ne nyira a o so yɛ nipa wo yam yɛ wo nya tirimɔdenfoɔ ɔdɔ nya ahoya sɛ wo nua nya bibi na wo nya bie na ya wo ya kɔka sɛ mu mienu mu wɔfa wa abrokyire na wo hu sa akosua manu ho kyire no no asɛne ne sika kwabra ta wi ate hɔ no mu a wɔse wɔnte azɛ sɛ wɔfa abrɛ akosua manu sika na ahoya ana wɔfa ana ɔba ne kɔ na ade ma na ne yɛbɛhwɛ me dia me nkasa na ato ne nsɛmu no keka sɛ wo bɔ wo kra ho ban sɛ wo mpɛ sɛ wo kra bɛkɔ sɛ yɛ mu a ade baako a wo so hu ne sɛ won fa ma wa abra bom ene se wo nua benya bibi wa abra wo nya bi obema na ye wo ya ana wo ka no ahoya tie ni ye pa odo nya aho kire nya fa na wo ba se wo do wo kira nya fa na go gira bibi aye me na wo nim me ana wo tipa ne me wo kire wo ho akwasai wo nim sika me wo gu bank wo nim fia dodo amasie obo kira ho ban a sa de no ya nya no ne ade ho to so o dimi ntoka ngu mi yanga se wo ka nsia nwotwe nti o kra na ekɔ heaven o dimi ka se wo fi aburo 100 nti o kra ekɔ heaven o odo nya ho nenam odo nya ho kyerɛ tie ni ye odo me ma ne ho so kyasa wo position ade ama wo nti obi anya nipa ma wo ka sa kyerɛ wo nua ase onya nipa ɛnam dibia bia yade ama wo ekurom ɔhina ade ama wo die nti wo mu nipa sɔfo panyina hye wo nti wo bi anya hwe president akodi ye nti wo mu obi a hwe sɛ wo pasa wo kra akɔ heaven a anya sa akɔ ane so ɔso wɔdɔ ɛmema ne wo so sɛ wo bɔ wo kra ho ban sɛ wo ma ne nyira a ɛnkɔ tia mu a ɛmema ne ho so ɛnyɛ ne ho deɛ ɛmfata ɛna wo bɔ sɛ kristo ni apo asɔre no
no akɔfa ne girlfriend na go she bia ba no omo no munsa o ko kan o se nyamesom de ani akomam bible say yenom so me yamro obo hu kristo ni no ni ni atwe manso kidigidi pa o ka hwe kire na wontie so wo bo kra ho ban a enya ne ma emfata se kristo ni ebehu na ogina bonte na wo kontokwa kristo ni na wo kasa na wo bodua kristo ni na wo dodo nyankopon kristo ni niama wo ye bia ni ho a efa na kwem ano de no wan kire se wo bo kra ho ban se wo ma ne nyira asa wo bo kra ho ban se wo ma wo kra nyira de a ene untimi nkoye de emfata because wo ba kristo sumu a niama ye de ko heaven no ni nyina afata ani ti la cho na ma ye awie peyo a yetimi de ho to so edi so e ma yetimi nya ahiniye no ti ni nyina afata emra bi ade ama ye bia afata se ye na eso nyankopon ani ase anhwehwa de eye wono enko ala ne de ene obi nya bibi na ne nyonko pe bi a omua no obi timi konye chance bi na abie ni nua bi ho kire no oba kire de kwan ofo aso de so se di ye no oba se de bi oba ni nua ne ya de masa yesa o hwehwe so no kwa na de bi oba ye ama fie nyina akoto no se wo bo kra ho ban se o ma ne nko o se ye mu a tie sam na wo ka no sa ne ma ha na de bi ameka se ja adwa ma ja akro no nya no nko ne bone o na se wo ye pesami nkumunya wo hwehwe wo nko awo yi edie no wo bako bo nsam gem ana akro ne ka no ti se wo bo kra ho ban se wo ma wo kra nko ye amu dia wo se ne ame nka nkira enhwehwe de eye wo nko ala wo dia obun haw unu aka asam ketwa bi na se nti ase bi anya adwuma pe wa na obu afu enkasa mi hu biem mi hu kura hu mi kura nkyira mi o do o bo kra ho ban a sa ne ma we emam ye yifra brabom na so hwa kristofo we mu an ye ti o ene akokọ aso ne bomba ye yeye kwankyira kosu akokọ kosu tuntum kosu akodi awuo asif se ye hu awurade bible say so we ye sa ne ma we nyina enkyere se o bo ho ban a o de beso se o do ho de se o do ho de a wo bon haw emfa boni enhya ne yam obi wo hanu mu a ono obi anya asaba ya ka asam na wie no o se mate oboa na ewonimu se ada obeto mamra mu na obehu se ya ka asam no fu se meja ma na ka ye behwe empanifo da wo de ntira me ma anya me ho se ma mfa nche no me de ache no no na de meteta no a oboa baabo se me ka kiro so be ye we nyina na obekwa aso le dia ene wo nya za so de bo kra obesi ho because wo bo kra ho ban se wo ma wo kra enko ya omu wo ma kra enko se ye mu a umfa boni nhyewu mu me no ka se obi apna ne nyinsan a wakwanyem wapra ne opesika no akoyi agu oto wanyina kwan obefa so anya sika akoyi nyinsan na gu no wodwene ho oyi gu wie so akosia do obekwa asole Bible says wo do wo kra umfa boni nhyewu yem ma nwene wo nua ho boni wo do wo kra wa se na ni nje de entene ho na ana ya me nwanwa se ebi makọ asole dem so mo ko se ya o mo kra benya nkwa anso ade a entene no ene no mani je ho ana kristofo bebre me de ana ma na misuma o mo ko me ma nka sa njela ni problem me ma de ana niam bi wo no mo a bibi ti sa nsanom e ma pe me ma konkonza kura njela no so mema konkonza no e wo nyese ni wo but mema konkonza no so mema problem pa ye rinom apeteshinom e masam na krono anu azan ba bitinu ma ye fast anu na wo mema mo mo titi asole dem anu dia bible ne ka se wo ye kristo ni na wo kwa asole dem na wo se wo pa se wo kra nya nkwa wo ye be ma sa ne ma ni wu fere ho tesa asore na wo kono faso bia maso na ya nuanu mo ma ne de enko ka o ma wale kura wie akomu de o ni problem kwa sa ka ma adwa ma mo na ka ma mo problem wa asase so aso wale wie na wanye ni kunu no na ho siesie kura no adi kan na ma ne ko bo nsam gem dada because de ane de o de ya ne ho am ya kanfo no a obi ntimi hu so akoye bone etia ni nua ani na ehu to ahye trouser o hye ma ne ho o kana no o kama ne ho entia obi a obo mesha eguono anu entia obia enti won hu ni se waye bibia tia ne kra
Ti said obi ya bibi tia ni otimu so aye bone atia obi no. Wo dra a moderation and condemn omo that way. Sa aso aye bibi atia obi. Ba ma men kan kira wo. Sa wo siesie no wonya bibi tia obi o. Ba wa wo kra de wa ye bibi atia no. A wo pese o kire se onno no. Nya de a wo de ba kwa kwasi baabi papa bia. Wa ye wa dwene se wo pese wo firi wo mu a wonko bo nsam kyem. Antina na ma mu titiri moderation meta preachi anokeka. Lavish ornament. And yama ya shine. Enye gold. Bibiti se kupa Abyssinia. Intoma ne nyama nyama mdugu mu no. Ni nyina Bible no kasa tia. Hongonguru tia. Nyankopon tia. Yesu Kristo tia. Lavish ornament. O tia. Wo yo ba ni kwa se. Wo de sa nyama no eye wo ho. Anso na no ne de tete aso dem. Asifu se ye hu Kristo. Tie de wo ka ne ha. O se odo. Na ni nyi de antene ho. Na ni nyi de antene ho. Na ne nokura anije. Etia ade nyina. Agi ade nyina di. Enya ade nyina mu anidaso. Ato de bo ase ade nyina mu. Odo nti odo to intwada. Sa wo bo wo kra ho ban. Sa ma wo kra nkwose ye mu a. Eto ntwo. Na ne wakodu ba bi se. Ma na de ma ya za me mbasa me kra benya ebekọ bo nsam je ba se de ma bere. Tinenko ade ene me ye we na nya hwe. Hwe obo ho ba so ma wo kra nyina ya da ne da kopim so obewu eto ntwa. Ene Kristo ni timi ka se ne nko ade nya hwe. Na nya hwe na de chine na bia wo bewu a wonim da wo bewu. Da bia me ka ene am utie mi. Ye mienu ye nyina ye nkwa so ate. Ewu na ye nwu ye. Ti ye nwu ye no e opportunity ma ye nse de ye ya. Eba se ewu ebekọ bo nsam gem ye nwu ye na etimi twe ho ye dai efiri ho. Ko de wawuo entimi nya sa adwene no. De wawuo entimi nkasa afei me bete me ho afiri bone ho. Ba wo de ene no wa anwu. Etu wo kwanya se wo tie me a na se wo ni bambo a wo de bo wo kra ho ban se wo ba ma na kọ anigiem na mo ma ne nkọ oseye mu wo ma ne nkọ te yawa ena wo tie me ye nkwaje da. Wo betimi ate odo na se na ene no watimi ahya ase a practice odo no sa ase kire ne se wo hwe se o ma wo kra nyira Nyankopon so de ade a ye de boye ho ban ye ma ye kra nyira no wa fa ngọhye da yesum wa fa ngọhye nkomhyem wa fa ngọhye mpaibom o de abachuo ni mu de wo ye kire se wo bo kra ho ban eno ane yu fra dwamambom krono bom ahoye a pasami nkumunya wonwene bone wontwitwa wo nia na nchi kunsu wonya sa ne ma ni nyina ano ne bambo a oye kire se o bo kra ho ban se ya enyira to so odo eto ntwada na ngobhye de obegu kasa hodo de ebejai nimde de ebesa na yehuru ade na yehuru ade ne fa ne fan na yehya nkop fa ne fan na se de ewiye paye no nya ba enu begu de eye fa ne fa no timidi besia na ma mo adwena ko odo no so na wo de obaye a kire se na wo ye kristoni obi odi asi wo se wo bo de kra ho ba se o ma ne kra nyira oni efro kristoni cause Nyankopon no ma se bo de ba ye nyina ye de disu ama ye kra nyira it is also one for Yesu Kristo se o kra no waje nkwa na enye nsam a wo disu se ya wo kra nyira da kwa ye wado na ade afa Yesu na mo utimi ko ba be ye bone de a ene wo se be kan jiro se won sahwe ya ba to aso odon ya be ko so a kirem ya kire ne nwumadie enti ene wa hu se onko to nwum wa asole wa bra won sahwe wo ba to nwuma ye urade aye na so wo be bo kra ho ban se o ma ne nyira ne Nyankopon hu se wo se bibi na se ya se wo to nwum amafo fom wo cassette afum CD obo nwum wo TV so ye ha wo ko stage so wo ko to nyamenwum na wo gina wo to nwum no amafo de nwum na esa wangaza woni bambo a wo de bo wo kra se o ma wo kra enyira Nyankopon se ben ganjira wo se on sahwe wo be wu akobu nsam gem to nu a wo tie me na no nkwaje da Apostle Joseph ato usu ansa a do ofre me sofo champion me na me ne wo kasa nyame asem no se ya wadwene baba wo so no hu tworo no apamfoforo no nsem ewom ene na se kire ene kwan ya bafa so ye bedi utie me a me pa chaw AGYEMENG TV on Facebook so wokwa na utie na so twa me pa chaw kwa AGYEMENG TV another TIRIJAY oba YouTube ado bako obenya preaching bebre be kire wo kasa na se
ene kwa abafa so atu na ma wo Kristo sum mu ama wo musa ampa wo do wo kra ase kyerɛ sɛ wo bɔ wo kra ho ban sɛ o ma na nyina Awurade nhyira onye okase onomo woni do ba Yesu Kristo dinu mu nti amen.